Yosua ti nkron. Na ahemfo a wɔwɔ Yordan agya ha fam mmepɔ so nyinaa ne Sefela mpaperɛ so ne po kɛseɛ no ano nyinaa de kɔ Lebanon ntɛntɛnsoɔ, Hetifoɔ ne Amorifoɔ, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ no teeɛ no, wɔbɛhyia boaa wɔn ano yɛɛ nokorɔ sɛ wɔne Yosua ne Israel rebɛko. Na Gibeonfoɔ tee deɛ Yosua yɛɛ Yeriko ne Ai no, wɔn deɛ, wɔdii no nyansam, na wɔkɔpɛɛ akwansoduane, na wɔfaa mmɔtɔ adada de soasoaa wɔn mfunumu ne nsa nkotokuo adada a asunsuane na wɔapempam. Na wɔde mpaboa adada a wɔasesa kyekyeree wɔn nan, na wɔhyehyɛɛ ntadeɛ agoago. Na wɔn kwan so paanoo nyinaa akyenkyen, na abobɔ atuo. Na wosiim baa Yosua nkyɛn nsraban mu wɔ Gilgal, bɛka kyerɛɛ no ne Israel mmarima no sɛ, Akyirikyiri asase bi so na yɛfiri baeɛ, na afei mo ne yɛn nyɛ apam. Na Israel mmarima no ka kyerɛɛ Hewini no sɛ, Ebia yɛn mu na woteɛ, na ɛbɛyɛ dɛn na yɛne wo bɛyɛ apam? Ɛnna wɔka kyerɛɛ Yosua sɛ, Wo nkoa ne yɛn. Na Yosua ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Hwannom ne mo, na ɛhe na mofire? Na wɔse, Awurade wo Nyankopɔn no din nti na wo nkoa firi akyirikyiri asase bi so aba, ɛfiri sɛ yɛate ne nka ne deɛ ɔyɔɔ no Misraim nyinaa ne deɛ ɔyɔɔ Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔwɔ Yordan agya no, Hesbon hene Sihon ne Basan hene Og a wɔtenaa Astarot no. Na yɛn mpanyimfoɔ ne yɛn asase no sofoɔ nyinaa ka kyerɛ yɛn sɛ, Momfa akwansoduane na monkɔ nkohyia wɔn, na monka nkyerɛ wɔn sɛ, 'Mo nkoa ne yɛn, na afei mo ne yɛn nyɛ apam. Yɛn paanoo nie. Ɛda a yɛresi mu aba mo nkyɛn no, yɛfaa no hyehyeɛ de firii yɛn afie mu sɛ yɛrebedi no ɔkwan so. Na afei monhwɛ, akyenkyene na abobɔ atuo, na nsa nkotokuo yi a yɛhyehyɛɛ no amaama na ɛyɛ foforɔ no, hwɛ, asunsuane, na ɔkwan no ware a ɛware pii nti, yɛn ntaadeɛ ne yɛn mpaboa yi asusu. Na mmarima no faa wɔn akwansoduane no bi, na Awurade anom asɛm deɛ wɔammisa. Na Yosua ne wɔn dii no asomdwoe mu, na ɔne wɔn yɛɛ apam sɛ ɔbɛma wɔatena ase. Na asafo no mu mmapɔmma kekaa wɔn ntam, na wɔne wɔn yɛɛ apam no akyiri nnansa no, wɔtee sɛ wɔbɛn wɔn na wɔte wɔn mu. Na Israelfoɔ tui, na wɔkɔtoo wɔn nkuro da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na wɔn nkuro ne Gibeon ne Kefira ne Beerot ne Kiriat-Yearim. Na Israelfoɔ no anku wɔn, ɛfiri sɛ asafo no mu mmapɔmma akeka wɔn Awurade Israel Nyankopɔn no ntam. Na asafo no nyinaa nwiinwii tiaa mmapɔmma no. Na mmapɔmma no nyinaa ka kyerɛɛ asafo no nyinaa sɛ, Yɛaka wɔn Awurade, Israel Nyankopɔn ntam, enti ɛnsɛ sɛ yɛka wɔn. Yei na yɛbɛyɛ wɔn, na yɛama wɔatena ase, na ntam a yɛkaa wɔn no nti, abufuo amma yɛn so. Na mmapɔmma no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɔntena ase na wɔnyɛ nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ mma asafo no nyinaa, sɛdeɛ mmapɔmma no ka kyerɛɛ wɔn no. Na Yosua frɛɛ wɔn bae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na modaadaa yɛn kaa sɛ, 'Yɛne mo ntam ware pa ara, nanso mote yɛn mu yi? Enti afei wɔadome mo, na mo mu na nkoa ne nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ a wɔbɛyɛ adwuma ama ne Nyankopɔn fie no befiri daa. Na wobuaa Yosua sɛ. Ampa ara, wɔka kyerɛɛ wo nkoa sɛ, 'Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ n'akoa Mose sɛ ɔmfa asase no nyinaa mma mo, na wɔnsɛe asase no sofoɔ nyinaa mfiri mo anim no. Na mo nti yesuro yɛn nkwa ho papaapa, enti na yedii saa asɛm yi. Na afei, yɛn nie, yɛwɔ wo nsam, deɛ ɛyɛ na ɛtene wɔ w'ani so a wobɛyɛ yɛn no, yɔ. Na ɔyɛɛ wɔn sa, na oyii wɔn firii Israelfoɔ nsam, na wɔanku wɔn. Na da no ara Yosua de wɔn yɛɛ nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ maa asafo no ne Awurade afɔrebukyia no, sɛ ɛntoa so mmɛsi nnɛ yi faako a ɔbɛyie.